nano a etwa mu no edenkra ema honorable regional minister honorable Joseph Adaya Kwabwa one honorable Vincent Ntwajeya omi regional minister ene municipal chief executive ewo Sunyane municipality say omoye nemo ho akere odefo oje amansan bo ahenkokwa otoso mienu oye Sunyane manhene efa children's park ho na omumra mepachew ansana juada adru na efiri nano na babesi enura juada ene ye benadai no nti omonka na amamere mu no akoa ekoginiwura na yentena ase sesunyamfo ma adehye a yewo kuronum ene kuroma emma obi biara emfa nani mamesa oman hene esanse se wodwani so oman hene wie anase yakun eche ura yefamo amaka nyina ankoa ene ntia ntena ase mama nyofo samtwerofo enkonchi ewura awe oje amansan bo ahenkokwa otoso mienu oye Sunyane manhene na mepese otie video yi a anase wohwe video ni wie a me wonsem a meka e wo video no ho ene ne amebisa mama ye hwe video no me bedu e ma hu se bi mu abedo asase ne so atwitwa nnua bi a ye hye da dua ye se ye preserve for bibi nti e ma mebisa e na matete nsem bi but I don't want to believe it enu nti a mi amaba se me dimani bebe na anamo e wo se etu no na yetu na asema e wo ho ne se we aban asase state land aban kwa na tinye bibi wo ha no individual or organization or whatsoever ene betuma ye bibi wo ha abra regional coordinating council Emma na kwan se onye nti media mabai aban sase de mebo ho ban akoyi se mefiri akonya so na se me wo ho de bibia nkoso wo ha unless se aban na ebeye bibi wo ha ntimi mfiti preko enwuram abra aban no ne ho ye wo amsi wo kroma amsi ni nipa obedo asase so etwitwa nnua amsi ni nipa amsi na gina hai me buy me friend no oso onim ne pakro Passan Gardens regional director na gina hai oso onim ne pakro honorable regional minister honorably adwuma na wo ye no ba bia ugina no you are not up to the task aye the amount aninti wa nkasa hwero resignation letter na fa kokoma president say adwuma na odema wo no wafum na wakasa tia oman hene a owo Sunyane enti adwuma no ntimi nye bio ansana nea waye no ya bamu baako esanse nea meka kira wonei no eye executive summary on proposal me twero de abrew we executive summary no ne heading na say honorably resign from your position esanse se uwo kromu na se uti se obi akwakodo penia wankasa wo kan se watete nsem bi na mpese obagie adi asembe na ateye ye ka kire so oje amansan bo ahenkokoto so mienu na ababedo children's park na mpese obagie adi anka wotiye no den asesa wo ye as a minister nia asesa wo ye ne se ufansa edeko oje amansan bo ahenkoko na hemfie ekokoda nase se na ampa me babeduru ye metu kwan mini ha me baaye no mate se wako asase weso akwakodo ene nti me babeda wase esanse empanyimfo antena fie emma seduamfo na wantena fie emma seduamfo ene nti me babeda wase ne edikan ni na masan kura te se wo dwumadi a ubabedi ama emofra ene empanyimfo a ewo kuro no mu ene nti me nso me donation na me woni na wo donation aka ho na uwie a wa bisa na se na wadawroma asase akokodo so yi uwo adwempo bi anase uwo nsusuye bi a ye nyina betimi aka bom ade ayi adwuma amakura na fa no ntoma pafiri ana na wo ntena senka se so far as a remain as regional minister no ummo bi akwan ma ne ma asase so asase na nyawo dia asase no aye traditional council edea esanse sunya traditional council na twa asase no ede ma children's commission honorable Vincent Ntwajeya onso twere resignation letter esanse uni akokodro aye didi MC mani yeye esanse wo kwa asase ne so na fra ma kwa asase ne so e ma wo de bola container ekokosi o mo amsisa bola gumu
Emma wankasa honorable Vincent Chantwaje who donate 500 Ghana cedis. Ma wo ba ka kire regional minister say okọ na nkwala bi na wasase ne so. Mi wa na oman hene wasase ne so. Na oman hene na afra na kora no. Na ba betena ne krom ba bedi Ministerial Chief Executive ana ensi. E ka kire mo say mo nkọ na nkonko pachewo. Mo adwen ya mo say wo tumi abanya ma tumi nti wo mpachewo wonya bibia. Sa wo mpachewo de a na se besi na wo mpachewo na obi anya na dwen say ode ani de be ma na na bo hen kokwa akonwa de a ene de na munnyina yie ya nkuntokwa na obi ani obi atem nanso wasem beduru mampanyina nim MC uni regional minister samu obi mo baya mo nhya ase ansana mo honsam aba esanse executive summary no ene ne amede mamuyi na nsam na mo kan ye ne ne amu ye no beba ni nyina mu baako a kire ne ntie ni kwan se wotena se as regional minister anase wo di anim as municipal chief executive esanse mo anka nokore especially honorable Vincent Chantwaje a wo ye MC ukwa asase na koso akoto na man hene na oje amansa bo hen kokoto so mienu koto ne so ye dan na ono na wo fere na akora na ana ona fere ne mrantie bi no mepesa mesan emama kwanya bio sane ampanyimfo ka se ba bia chichirabo no ho ana ye gyan no se empo mode oje amansa de oje obia ani timba kwa kama asem nyina obaji atumu esanse empanyimfo ka se opanyina ti ko na ye hon waso anase ye hon so nanso ya ntena sesa beka satia yen ye kurowura anase ye hene a ye de ne ti kuromu a odi yenso ba bia mokọ hya ase afiri ye no a modi oje mansa bo hen kokọ a otoso mienu oye sunya man hene modi anim twitwi fam no monsan kọ ho se empo modi a cha opa kokọ ma na oti ase a monsan ya ma ho a some of us ye ne mo nche ne yie na ba bibiara sese ya no asem kokoduru bia no asem bekọ akoduru na mepese metumufo mo ye mrantie a mosiso enya fe na mosiso Mosiso esanse ubekwa wanim ewa manyosemu amaya mawo regional minister anase municipal chief executive no na chese wako wanim pa mombra mo ho ase momma mo ho so esanse tumi na wudi no wodi acha ye mfie nwotwe ne chemu a wonya MC bio wonsanya regional minister bio na oje amansan de onim fie agise nyame to ne nsafere no mepesa meka sasem we kire amanyofo a ewo bono ne mpota mu nyina ane nsamtwerofo a ma nwadwene se modi nananom anim betwitwiri fam yesu aikon ewo enipa moye mwadwene se mobekasa tia nananom se owo asem bi na peso ka fa nana bi hu a husani a wo kan ye nokore nanso kona ko bisa ho asem ansa na de batudwa de atudwa untimi mfiti prako enka bibia keke honorable regional minister minimu se regional security amomo national security bia naifo anase NIB for any CID for e wo ha nyina no report to you enenti upa ye na mo ka kire wo no sanya niemo ho na wo ya na nkese se wo ko gya mansan fie koko bisa no sana na niema tini e yampa na waye wadwen se ene ne amanfo bi no makeka so hiri bia ne sunwa enti onso waye wadwen bisa na mpesa me ka kire se sana wadwen ti a you better be hurry up so that ensuo no anyiri amfawo. So what Europe and America was in this Kadiaba Ghana they send with money transfer no and American for a day amount. Send network ben no use you bet me a day send it. So we send a day a good mobile money wallet and as a bank account so a day many per chrono bet to me a day send it. Now I was any just say first transaction no ubenya a $20 free. The answer be using a promo code JSXM2 and a desk screen so offer or first transaction ubenya a $20 free. Meeting the Atre Bruni. Aha, Yalan Media Ghana.